Odasanii yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. True Odasanii. Nipa dasani yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Tano baya mone. Menene keswasem. Afide da one thing. Brami brejina ma brego. Brami brejina ma brego. Yepese yekume na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa de frifie ni ba. Bonti suni beyawa de frifie ni ba. Krugantanga me webusia. Somi akowai. No ye mi say. Yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii. Nipa dasani yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. Hey, Oba Fefe. So what bracket? Oh, yeah, the only one. Mama, listen. Me share dey about to see away. I didn't know why. Mama, me share chrome. I say, man. I say, and say, Dawati. Men will be an amwedi. The consumer more jolly. The call for my benwam wedi. And pra and your way. Would have said, damn me. And you was say a song yet. And besides, send me dinner fish. I don't want kinds of my brother. The woman, what a fish of Mrs. Yakono for Tomoka. What a fish of my brother. I don't know my gray. And you know me. I don't see him jump down. If I saw one person coached from her. I don't know my Ukrainian fan who you cream. Benny, a day, and so at happens, and now you walk. A clear wash at them was copies in a new year, one pay. A friend and everyone, every and issue. Oh, I won't go for. I was your pay. Not for any free Mukura. What's the question them? Did you buy any 2,000 sauce? I fed you were brand new wood like a car. Fed you what didn't want to see one could come in Obiako. You have what my time for money didn't need one now. Hey, you need my Walibio. Nipanyo, Odasanii, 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 Nipa dasani yo. True Odasanii. Waya. Nipa dasani nyakra. True Odasanii. Nipa dasani yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. Sika wa o tamfo. Sika wa obi asodo wo. Pe wo pepa. Sema bo abusia. Nanzo tamfo nti mintu minyo. Adwem papa nko na me wo. Mini adwem boni bia. Nanzo ni pa dwem me wa dwem bone. Eka oni pangwa anka mewu. Eka oni pangwa nanka mintiasio. Eka oni pangwa nanka mewu. Eka oni pangwa nanka mintiasio. Adwem boni nti. Adwem boni nti ne kofa yonko. So me se yenua ewa brabo imu. Adwem boni nti ne kofa yonko. So me se yenua ewa zazizo. Nipanyo, Odasanii, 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 Nipa dasani yo. True Odasanii, Nipa dasani nyakra. True Odasanii, Nipa dasani yo. True Odasanii, Nipa dasani nyakra. We are papa, we are fa, we are bonensua, we are fa.
What was it? I don't want to come on. Me for sick amount. Aha, I just rather sure about tomorrow. When you so pretty one. Me for sick amount. Shall me cross some more. Someone near to Cromatena. Me not me say where you are dear. Whatever to a honor. Me cross some. Who did you about that? You never catch up on your binny. Whoever catch him so sick. And yet I'm phoning Fenny Watama. A Casebi, me jam one now, one Missicano. Nakabe Jack himself before sick amount. I had done as I should know. Cosiana Riano, but one hour in the what time I know found in me, Papa Mancata, Chance a man of a pet, 200 pen of my son of home, and I told the size of phone, and go my mamma from my dippy. That's outside the size of food time to try. Who be no, maybe twice a peg with some over 1 minute, but put your what is some nebulous size of food? I can't and yet your bone went to 40 so. Question you about my mamma, baby. What a music of Fian and Cocotono. See a jet, Nana Crabia, and some boy to the mamma side Yanka. Make a bamba to Samia Sebi, won't show Jaja Hoswa. But what is some so would you sick? A company may ask you what my asshole, your power in the shop board. Oh, Janet, who done all? Who would you sick? I have remembered to sick. Crossing from me money past one time. I don't got a metricomana, Yajamosa was a one could time at the ball. And it's a kind of little. Me direct. I saw 4 o'clock of the time say, I will be too sick. Moya pocket swoop many pebby, no more chin bracket swoopia, no more upon penitence to some more Tony pa. Crossing, but one my baba saw that. Brother Joseph and a couple of people we are say. They may get down on our children, and none of them will some other. Oh, quite with some come us, yes, everybody. I tell you. I'm offending. I'm offending. Mamma, who free a bon table. Mammy, a dear someone else you walk. A bon thing. Ah, so I'll be behind you. Sir, are they? Will be angry. So I'm patch your dead. Sir, so I added. Yes, say yes, you when you feel any year with you. Yes, you will. In friending. So I own you. I can't go by me by now. Hey, what's you out of war? Watching the ocean. It's your by your water. No, a bafan water. Watching the ocean. So I, the opposite the friend in the one. Well, if they work of Fadiana, but there will be a nickname. I could find the end, but there will be a Uncle Day, would have. And I'm a taster. When you friend in a war, we see, whoa, a queer one water. Now, yummy, ya. And I said, me won't buy enemy this, I will say, no good. So I'm the friend in the no idea. Young way. And yeah, done anonymous. So I can't hear. What from one so often. So I'll find them. Okay, me park. Go to my son, the BS. Why? And the BS is one word. So I, and I know my daughter. So well, quite only. I who offend you. I would have feel got you. I who offend you. So I'm a cham of Cotta. But our wife. How are ya? How people? What shall do a day? My friend, Friday. Oh, mammy, Papa CBD. I shall not chocolate. Oh, where did the opening view? Mammy, and that's
Breakers at the hey, breakers at the I tell you to my minimum so pepper. Rule and Yamusa Jai. I'm nodding. And the Basana. So, oh, I won't never see them cry. Man, wait, Mr. Mammy. I didn't not young crop. 1 year, Jano. That's it. Oh yeah. Hey, Mira. Money. But why? Mira. I said, I'm saying I shall so. Papa. Hey, aye. Now, when I'm here. Oh, Nana Madaruma. What's it? The Aka knew. Nam di smoke on you. Asama medenam. A dear view. Awo. Me wa menu. Any ase hancho. Obaya. We ya. Ni esi bia jamanenka. Ni enye ba ku ofia ha. Na sumdue mra. Papa. Menu pa ben me. Obebe me no obedi mewu. Madame ho so kire se. Me awe ya metiwe. Enya de metimi ayi me yem fita kan ene me kura ye kamada. Sansu na me gidi se menu. Ye ya krafo nko ade obetimi ayi ne yem ne ma ye kamada. Nti wo ka ben me. Ehunu to kura ewo me ho no obedi mewu. Ti papa, yesu madame ho so. Yai. Papa. Wura a champon. Anya bia no wafra mo asinkunya se o ka won no kura ntam asemana. Eno ne nkomo no. Be ma sabi oda ye ntam kura mfre ye so siese ye ntam asemada. Ti ye den na wo manu. Sori ya no pa be ka kire me se opese ye ntam ye aguo. Na panyini bia so amfra mo se wo siese mu ntam de. Papa me si jai. Na penimu bia nka ya asemada. O se me ye panyini. Enti bia na panyi bi ebia fra mo se wo siese mas. Na senti sa na me fan se proko pena na onu ma nu se munye ba ko dia. Hey. Me bai. Wo se be pa. Se ka so ko ton wan ma ne yamba. Hey. Na sa ne no bi ntam ba so. Debi. Onim se be me papa. Me ba ware papa tu me fu. O kire me nyansa. Awe. Papa. Why are dear pa? Ekosi se mpanyin se me nyama yew. Enu ane madame ho so. Enti wani aba ho so sa. Wani aba ho so yai. Papa. Wani nkoso ma ho so a. Ayeye ni sumina. Bedetia, ayeye nyame dawasio. Bedetia. Nyimaye. Semi dio. Anua. Ade. Sorry. What that? Ade. Ade na si. Kum on seminar. Kafra. Sorry free ukete so anu abeda. Sorry free ha ukete so. De bia kwani aba. Ani. Ya adoso. Emani wo bebere nhye wo so. Na den sebo a obepie. Na kura de krum hanko an. Konfu ye wo ayi sesampene krum. Konfu bai o mo obi ne ko de wuram. E ma nchamo hankura twem wo hye obi ate nso nei okodwabo wasachira ama abetra ya na afo ha nti ma we nhye wo so wati enfunso ni wanka boni fafre ni ho adwensachira wo manipa Freddy na wo krom Papa me nko bebia abre me mpese be ana na me kase bebia ya bobre ne du no o se minya asase tamu a eso ame boko ko atodwe Enimbuase. Enyan toma ani apomo frɛ.
So I be a giant, or because why you be a cosso. What's the American? Cha, been sitting in a baquay. When I'm a Roman, or was it? What's the day? Why? What's the day? Because there's all my foot and me to know. The Coco Nashian, the Wale Honashian. No, my name is a magic, assassin, Yantah cracker. Timenenu mi no krebe shaase ni aboko ko atodwe e de afitia na afo akosi apoye ne de akọ ensuo na no wonye di bo bebrebe ye bo wo na ntimu a titontoma nti di aba no etwa shedam o sura ba betia ase wudi e da krom hanye na wabrabo a wo pesa wabrabo bone a wabo no wo pesa wo de se me ba so ba bone me kono aduana ma wate tra ya obia kasa brabo ntenko yeso bubu same asa wate aduana si Tamio na kana ben o na woti yanzo wadwini wi am be kase ma kiro na adwene de me kase wo hapa na me dada o besi me twa ntro metie nyina se wo ho adwena na me dwuno so woni mpefe se wa odomi bisu me da so de edo se wa se me kase me no se wa na me amadada me kra me do se wa ye se wa ye me ne de me nya ma ne nku nyama ne nko na me nyama ne nka so da ndi sisi de na be me ye ni bi ni ma se want ma kuma nguma ni ma se nkyira mansan no wonfa ne hu ni san se enya adwembo no so na me ne se watie ndi anu ko so mo de boni ahia me a Odasanii no aburo mpani patirimu me sirema no so ma muna mitinim me nyama ne nka kwan bia mefa so a meso ma se wa koma abedim na so ma kire nse meso wo ho no mefa so menti ase sa akwa ebi menti ase na se wuchire ma se wa ye oboni nti nso peso ye no boni bitu aka enya akatua de esi ye na meso me ye bi na se ni de atwam ma wo kofi a woto no nya taame ewu e de ye ona anyo ye nya wo fa ye Jinti a me frɛ wo no me maame ne papa so o ma hwɛ manima o mu hu sɛm de oba bia be fie ho enti ne sɛ me pe o mimpo o mo kɔwara ma me na o mo kan o adwem no nti ase ne sɛ me den kam so o mo nto o mo bo ase na o mo ntwɛn kakra me maame si dabi wo kunu hu kura hyɛ me ne so opie ekwa bonti no obefia wote nkokɔ ne no maasu obeso oti ni pesu ma me pa de makokɔ no to yanka me ko che ni kusua ohu se wadwen wo fom papa ade ama me kanon ka boni ohu se wa anya ne wanwanya ma ho a obeka achi wa blabo ti fo adwen ma no ye waduro no enyo bi na ebeka che wo se fo ba blafie wa no so ma wadwen hu se unyini wadwafu adodo de fu atwamempo wo kono obaadi wachi no ensuo bo na chi na kura se kan na chene krama di wachi ankenchen aka wanu kusu se ensuo mu na fa adwo mama me di omoka no memfo aso eno ne yo mate na me tie nya me dwene se wa ho kwa me fa so a ye besa aka bom me hu kwa me se wa we fa so to de na wo de bande ye meta wachi sam so America go fi me ka kire waso enya wano so obi ti asem wei na afra ne fa ne ho adwena o fonu ma me na befa o mu ye hu bi se de mi hu wano no da be na me ne wadi nkomo a obi ate emlese sa papa de tene se mi tu bata e koya mi bai utaya ni sima ni so se asaba mi chidi e betoto niama na abrabon atumpon ama mi papa so hwemu a na mi susi mu ankoyi nenso mi fan se obi asemi na mi ndi enfonso ni nyina esa so ame efise ma hwe so yi ama sise niama agye sika nyina asa ahye papa
nanso no eno nkyerɛ sɛ mahwe ase na mawie ya no etimi de masusu sɛ mepɛsɛ mesan kɔ m'akyi na mekɔ hyɛ abrabɔ no ase ɛmu sɛ nananom yɛ adom a nneɛma bɛkɔ yi na mato abrabɔ no so sɛbe pɛni sɛ fakɔ abɛtena bi ata bibi a wotene de nokorɛ ɛna akɔne aba nso ne anwe nokorɛ na meka ne saa yɛmɛpa kyɛ ne sɛ ɛyɛ mede sɛ wo ka wodi kan sɛ sɛbe wankasa wanti afoto nti na nneɛma yɛ basaa sɛbe wokɔkɔbɔ ɔbra de sika bae nanso wɔn so hwɛ na nipa hwɛ sɛ nso nkyerɛ na wieɛ enti kɛbɛyɛ a tena hɛyɛ na pɛ biribiyɛ kakra na nka bɔ ɔbra no waayɛ na kɔ a wokɔɛ deɛ na nti ase papa ya adwɛyɛ waka bi ɔnti ase nanso ɛwɔ mu sa mpanyinfoɔ si baabi a ne ha nanso papa mede biribi ato me tiri mu sɛ ɛnam yɛsi wɔ kuro yi mu nti no papa meka sɛ metena ha bɔbra papa nneɛma bi a m'ani bɛhu nti no ɛduru baabi koraa no a maadwene bɛsesa na ɛsa atwe me ba m'akyi na so sɛ mesa tu bata a papa adeɛ a ka mɛyɛ wɔ me kurom a ɛyɛ fɛle ama me to bi kurom deɛ papa ɛyɛ fɛle ama me metumi ayɛ na mahyɛ abrabɔ no ase na mayɛ mede nneɛma atoto yi na megye di sɛ sɛdeɛ mekɔɔ kane no a ɛhwammɔ amba mu no wei nso bɛsi me yie wokɔ baabi a wokɔɔ kane naa papa yo wakane saa ɔyɛ na sɛbe bɛma akokɔ n'anim ti wakane saa yɛ ɛde mpaabɔ ananom ɛtaa wakyi na biribi a akɔyɛ bia no akɔyie na metuufo kakra bi kɔ a wokɔyi no adeɛ ahyɛ ne nso na twe ho firi ho ɛnkɔ ho bi da sɛ wahu sɛ wobi wɔne wɔ baa bi te hɔ na wokɔgye no afiri ne nsɛm anaa wokɔbata ho ɛnyɛ bi da ɛtia bio ɔbaa wawadeɛ ɛnkɔ no ho sɛ bi anhwɛ a na bɛrima bi wabɛfiri wawra wabɛdi wawu sɛ wodi saa nneɛma wei mu so na atoto nneɛma yi a ɛnim sɛ ɛyɛ dɛn ala ananom bɛbɔ akyigyina pa ɛna sɛbe deɛ wobɛyɛ biara kɔ so nti mehyira akɔsɛkɔsɛ ne na nkɔ na mmom wokɔ no ma ananyɛ ntiantia nyɛ ɔbɛhwɛ me papa ɛno mpo deɛ ɛnyɛ wo na wobɛka sɛdeɛ kane no mekɔɔeɛ a na memba no papa sisi minja wanika na bana mu ama besra na mahwe sɛ dia akora mpo muti gidi sɛ na no mada wo muti nneɛma bɛkɔ ya tirase ne wo futu ani na me sɔre na akɔ akɔpɛ baabi di mate papa no mpe yagu why Ajiboni tine ko bayongo so me se yenya ewa braboimu Ajiboni tine ko bayongo so me se yenya ewa sasizo Nipanyo Odasanii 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 Nipadasanii nyo True Odasanii Nipadasanii nyakra True Odasanii Nipadasanii nyo True Odasanii Nipadasanii nyakra